Oman adishie efritete odomanko mabade na amane ne amamere wontoto na senti na nanom asore ekura afenamua na kire se ebra so fonton from near tumpa rekasa na nanom rebekire amamere amane ene abakwasem odoni nkabom ne yede chichi kura mpa akata yire na nanom a wonwere so yedene na wadi asu etutu mepaw nanso asu ntumi mfa wo mu ofre dompe dom ka dombo mu yebrini o VRA resettlement community ya VRA quarters Ebefura 2025 edruso ya Paul abantam a ye besinya dikanfo ya burunsu ediniso nkonim amanani ya kokowei ahuntanhuna yehurisia na botan tutu ya yempie kura na ye ho age afiafiem ya ho ofesin dwete a enkoso ni ya botere ye kasa na bo atoyem akokodurufo a yensi nsuom ansa na ya ham nana obiri atakura asare a otoso miensa oye ohenempon kese VRA quarters asanso eye imponu ahene edema Adukrom nana ado sa kwade a oye chidom hene edema VRA quarters awo adwoa kokwe eye Adukrom amahema nana kwaf eye mrante hene nana nom achiame ene won ahemia ni mpanyifo aworo bebre se wonam sa kwan yi eso etonsa ade afre adehibia wo free VRA quarters a obra sukuku sunti a wo pia won na ene wodi pa ewo krofufuro so se sabre yenyina yemra yembetwanhia yenkamom na fe yemmo maden se yebeboa na VRA community impunto etumi abaho panyinse inkabom kirodo osia chinya odekora eho ena wotafre obi ntumi mfa ni nsabenkum kire na eja manfo so da eniti etia eda program yi so ose reorganizing to build a prosperous community na jumadi kasi ebekoso ewo Portes Deba grounds honomoa na sania empanifo ahihye jumadi no eni nyame eya doma epo bosome no ne da etoso dunai on the 14th of April no eno eye opening ceremony na adechi eye ne benada no epo bosome ne da etoso dunum enso eye heritage exhibition afenso wukuada epo bosome ne da etoso dunsia no so eye youth focus activities na yawadanso epo bosome ne da etoso dunson eye culture workshop and seminar afenso efiada 18th April 2025 no eye community day of service eye memory da no epo bosome ne da etoso dunkro ne so a eno ena grand deba ebekoso kwasiada no enso eye epo bosome ne da etoso aduonu Thanksgiving service and fundraising ena yede ebetoaso na ne kurakura mu no eye epo bosome ne da etoso aduonu baako a eye eduada no eye closing ceremony and reflection ebekoso na jumaku ahodo bebre ena womo eta yachi Rate Natural Mineral Water Dani KL Construction Limited Abaviado Fast Food and Pub Yesumo Roofing Company Limited Rima Natural Mineral Water Nana Techi Herbal Bitters Company Limited Joe Joyce Roofing Enterprise Nyameye Kokroko Enterprise Any Jumeko Ahudo Bebre Media Partners Eye NJ 95.5 FM Radio Mountains 96.1 FM Akuapem TV Adakasu TV Ofie TV Salosi TV Any TV and radio stations ahudo bebre enso ekeka we ho na dwumadie opemu nchiremu bia obetumi afre 0207 473884 anase 0549353288 0256987048 Ebefura 2025 ana Ebefura ni fra bale